Welcome to the Political Rant with me, the voice right on Ghana and 70 VGH. Please like, comment, subscribe, share, turn on the notification so that anytime videos of this nature are uploaded, you'll be notified. We will never accept him. We will never accept Ben Abdallah. He's nobody in the constituency. When is Ben Abdallah? Who is Ben Abdallah? Who is When is he? Who is Ben Abdallah? What's the people who voted for Mutaka? Who is Ben Abdallah? We will never accept him. You can't impose someone on us. You can't impose a stranger on us. You can't impose a stranger on us. No, so allow that. Who is Ben Abdallah? We can never rule over us. We will never accept him. How can people that want to control? Living people that who work for the party. This is betrayal. There's no way you can accept the presidential for no me no yen na ya aware say brother ye nimuni on kasentia obi even Ghana ni nyina on mic kase ni nyina kwan ye nti se wo kasentia obi na wo no obi wo problem John Mahama kro ne kwa kansi kra wan kasentia no ye nti se wo ne ye kuo ni mu nipa bia ade kra Ghana ebi mo ye nkrofo ni bi kra ye tia no no kra no metewa na medwene ho a me mente ase eti se wo no Dr. Bawum no obi any problem o ni mo it so be yare no so on the Dr. Bawum ya problem no nkron for be sin konwa na da bi atweka please let's ignore him them no don't let me use him let us ignore them say matiase na yenka John Mahama na sese wote so no a won hu ba bi a wode ahoma tokrom ode ahoma efam yi ene ya samko Erastus page I was there somebody brought it up I wanted us to talk about it but now I said na ye kan money abra mo ka kan ne doctor asem ye nti me de na me twa so ba na ka me de me kofa ba galam say size yes your friend is saying no conception ye obi akasa de o ban akasa na de man ko oh ye no NDC 4 day one crop for at the into AK-47 ene ne nkro ne pa na ahyehyɛ wonsam ema won de akopam your friend is saying woman assassin ye won de a woman mine no Erastus Edibeto on the page. These are the things I just say. Are you insecurity? Are you who mine aside the say? What's your man when you we cause what crying you?
Eh? Wobusuani bi wɔ ewura mu hɔnom na ɔmo de tuo ekɔtɔ ano. Ɛna sɛbisɛbi ofisi adeɛ no yɛ ne dea. Wɔmpene ma yɛnyɛ obi sisi no na ɔnkɔ challenge yɛ na ɔnkɔ tuo bɔɔl na ɛnɛ wobusuani no why friend. Sometimes when we are talking about certain things ɛyɛ a mepɛ sɛ mo ma ne ho sɛ ka ebetumi ato because yɛte yɛn nyinaa yɛ busuafo mi nim nea me brada wɔte hɔ a wɔyɛ sesi a. Meme te yɛ me sɛ bi a me brada onni baabi kɔ no sɛ sɛ kora wɔhyɛ galamsey site nti sɛ bi ɔne saa nkurɔfoɔ no na ɛyɛ adwuma a yɛbɛbɔ ne tu ansa na mate sɛ sɛ me bra kɔ ɔyɛ gala nti sɛ wotia na yɛwo sɛ yɛka ne sei na monhu sɛdeɛ ɛsi teɛ na mofa ne tatrata na moma mo ne mmerɛ ne yɛmfa yɛ na ɛsi fam ne yɛnka na yɛnyae saa nkurɔfoɔ no ɔmogu baabi teatea mu no na yɛnka ɔman no mu ankasa yɛbammɔ ho asɛm yɛnkɔ ne yɛba ho nsɛm a medeɛ nyame anim ɛyɛ ma awerɛho yɛabɛtena ha dada me koraa mebaa ha mebaa na abɔ 5 sɛ abɔ 9 sɛ meka sɛ yɛda so gyina so mente sɛ obi yɛka dwamahama asɛm ɛna kan na deɛ please enough is enough sɛ wɔ se wɔpɛ yɛ so adi a nyankopɔn yɛ adoma yɛbɛto aba yɛto ma na ɔsɛm ɔkaeɛ no sɛ yɛ so yɛadwene wɔ hɔnom aba a yɛlu so yie me se na womaa no ka youth asɛm yi meka kyerɛ yɛ sɛ ɛnyɛ youth no problem ɛyɛ yɛ ne ankasa true honorable Kennedy Japan ɛna ma youth no hu sɛ ɛyɛ yɛ abaa na ɛyɛ aboro a ɛdi youth na aboro a wɔn pɛ sɛ ɔman no bɛyɛ yie wɔn na awie sika Dr. Bawumia friends na Nado na awie sika Dr. Bawumia na Nado na ama dollar ne kɔ soro Dr. Bawumia na Nado na ama inflation ne kɔ soro ɛwɔ abraye nyinaa yɛ te Ghana hɔ me se mɛdi kaka me kasa yɛ se honorable Ken ɛna kɔdi adanseɛ wɔ Ghana ɛbrɛ a ɔbaa ha ɔbɛtɔ samina time covid baa ya impact ne hyɛ aseɛ sɛ ɛte yɛ hard samina wɔ so wɔtɔ ne dollar no ɔkɔtɔ ne $8 no abɛtena TV so tan yɛ ɔsɛ ɔpɛ car to wɔnya binto wɔnya car ne bi mpo no na di car bɛtena ɛbɛkan ti so ɔsan akɔdane na no kɔka kyerɛ Ghana for sɛ ɛyɛ friends afɛ deɛ na Nado ɛna ɛma inflation ɛkɔ so a na youth no bu afura adanti ne yɛbɛ blame youth bi ɛyɛ honorable Ken na ɛyɛ saa nneɛma no nyina nti mo di akyire so no mesi mo ma yɛ ntwa so John Mahama na mo fun ye wo bu a mesi na Nado tena akonnwa no so 8 good years more than can near mo so we the nyam na enya tro we are not fabricating anything here asema see ya asema see ya ye nyina ye hu se na Nado te so ye dan kan 8 years on one occasion pe bia fault by no crime minister no be ka say ye dum ye siesie there was not that you dum kan 24/7 ja me say me be hia asa bre no match no 1 hour pe enu po na Ghana fo kasa no enu ehwa ne twaye ye siesie we ya ne twaye more than can 8 years obi aba initially say John na Nado okay after 5 months me mu ne we esum no da so still na Nado. So what was Nado doing? And on the Okutan Kaliano. Now, Momo 5 months pay and Nado na koso your friend is saying electricity munya enemu. And no one Casame so what the Nado no hobepa. What the Nati Canada Japan same who no catch Ghana for and what brought no one is a COVID impact. I hate it we are singing. Ya can ye levia. Moyen ya 2 man COVID in my ye call IMF be my omokofa see energy levy. Ebi ase nyina obi akwa ahunyenye meso ye nkwa ahunyenye ma enye obi na beba boy because that time no maybe akwa ho ache na obi epesika enti ye ne eteman ni ma na wo sa ban no agigi ye sika kakra na ode run your mind no na sa ban ni Sabina, Pacha, 1 minute now do I know it's my miss. na tia aban say what the ye transaction na enkrofo bebrebe so ye business aside say wo ko send wo sika no me ka ache mo na phone so na enkrofo ye business o. It's a person will be a different dinijano. I buy into tax. I am simple. I buy into tax and free. Now, ye pen so ye park 1 year pen can ye per diem. Now, yes, taxes now buy better to free. Why? You better not send your when you know buy it. Then, who to body a sham to say, and I year tea levy. Now, John Mahama with this honest person, a certified one, a liar. John Mahama just me june Ghana for one or can someone ne adia better no ye be people for on can someone need so such a person makwakoto and some kind of position FIE levy friend say COVID tax in the corner but COVID tax is still there what GD minianum there's so your friend say many things messy up we have them to discuss please let's cease fire
na me se Kennedy sɛm a ɔkeka no ɛbɛkɔ aba abɛbɔ na Ghanafoɔ bɛhu sɛ papa na ɛsɛ na otwitwa to Nana Addo ne Dr. Bawumia so.